Rather, some of you and coming on you. Do Yanko Ponce, sir, what the young quan and also a chain. And when I ask my Bammy, Jamatu say, who is a prophet? Nkumshini on the wine. What do you call Pitokas and more? A person who speaks for God. People of Israel. Moses was the greatest of Old Testament. Seka nkumshenia obia onyankopon ekasa fa ne mu na ono nso ka kire oman ema ko jefo na ewa Bible mu no se bibi besi oman Israel fo mu a na onyankopon akasa afasa nkumsheni no na nkumsheni na ka kire Israel manema so ma fomu a na oma kwan a ombetre no nyame abufu ama wo so so mo ya so de a na nkumsheni no obohu dawru no mo ntia na onyankopon atwe wo aso ze kan nkumsheni a nkumsheni no obi a onyankopon ekasa fa mu no kasa kire oman ema no se ebesi mako ntoso a eno so no na oyobi a odi mu titirifo so man panimfo ehimfonom akase no wo mo nso efum onyankopon a na onyankopon akasa afa sa nkumsheni no na nkumsheni no akosa ohene no ho anase omanpanyin no ho sei na onyankopon ka na omo asesa asotwe no ebekoso atwe wo maso efiri onyankopon eho na ene mi bisa o se osofu panyin sorry osofu probi asori on na ye panyini emu panyini odifo bi asori ye odifo nyina so panyini na fe yo adifo ewo ebiem ana Hebrew fo ngoma etira yanso nchichemu a eye aduru ba kono nanso oidie okachira ne se Awurade akantam na orinu no se oyo osofu da no de intam ka ashe no sofo se apam a Yesu di mu adinamu yiye chen so no yan ajin kwa Yesu Kristo onu ni osofu panyini no ni enkom sheni onu shenkom na so shenkom na wiya enkom sheni ben esan ewo wana Moses nkom she woko Jeremiah nkom she woko Isaiah nom oko wo mo hye nkom nyina be hye nkom fa Kristo ena Kristo raba onu so yesofu panyin obi a so yesofu a ewo Kristo mu dia udi Kristo na ase udi Kristo nkyerɛkyerɛ so wo mfa ba bia na so obi nso ka so yodifo a odifo bia ni wo sensei efise yedifo no ene the power of the Holy Spirit ono ni aka afo wona chichiri yawire bibi chia no atea yen obi ehunu ni akro na fei esan hia odifo foforo efise obi biara ofa no so oye Kristo ni mapa no odi onyankopon ensem achi no no na te perper kwan so no ono so hu na di yie ebi abehu memehu adi yie mesmehu so hu adi yie na ye keka kire ye ho na ye tretre ye ho efise yen aje nkwa Yesu Kristo wonya ba wi asese kem enu ofa asofudie prekon osafa enkomhye prekon efise sekinka Yohane asempa itira ye nanchichimo ye dunkuru no John 4:19 hwe oba Samaria ni ba emra Yesu Kristo kan honsam na hinta de yesam kire no ebie na no okan se no ba no se owura mahu ni se uye odi fo Yesu amepia na ka se uye di fo na emam na dwuma pa ne ne yoyo ne nsankyere ne a woyiye no ema obi a wo se uye odi fo ene Yesu no da so tiase ni di fo no da so wodie
ne hene no da so awodie ne sofo no da so awodie obia ntimi nto no na fei wan eno so yi odifo ena onyankopon adifo no nso no onyankopon enka ehu asem onyankopon enhye enkomo eyehu onyankopon enhye enkomo eyewuo onyankopon enhye enkomo obi bewuo onyankopon enhye enkomo a ewe beyesei dabi bobruhu fo je nyankopon wono no yo bone fo tu akira no asai ni nyuma nti obone fo no ma meka bibi si bone fo be bibi no obi beka na se sidia na se nyame no uyu nyame a oye torofo ujichaje de bia nene na me yunu ma me mo ati ase se ebinom anso wonuro sensio antoy a omutim ma no to sensio emuna kura bia emuna etimi bom emuna e kura no agrada etimi pai ebisi mikrom papa bi eno osiremufo eno koko eno jima no mfi koko no so disiremufo no so afiso a eso mko mukrom afi bia no mko mukrom afi koduru so se papa no ho to ton kakra nti oba mikrom tuna ne yire ene saa koko ahwesofo no ene ne wo ho oma dugoko ya wi abo wi atona wi omi heska so mbo mukrom maami atwintwan wan face kana ma wo me se awi akete ensuo toy agrada pai afuoma na ma amero no ho na agrada ne kukumu no binim chichiri ensuo binim agrada atimi pai ni na yo safo ni nyuma eti so obi se ensuo bi beto sa mbere se ensuo to a kan hunu ba bi enipa ni free efiri se onyankopon no oyi onyankopon ya ga ni so nsemfonso ya brabro chi man be gino ka se da se ni besie na ansi edu betum womle bibi ansi pa onu asa ko na fa ba bi fufuro aha yedu betum scientists for mo scientists gana mo tu obi ka bibi sa se mo wi mo na kro no mo nkochi no na mo miemfa no ntum en come through you bi enfiri nyankopon bobro ho fo di nyankopon no ono ba no fo sha no odri tugu no onfa en come sha ebi kun emmo so da on pabo de moyo fo wo na mo sie nyina betima sesa ni etima nanti perepere kwa so no ene o hewe nti on hye enkomo a ebe mu ihu so wa moye ihu honhom no wo ma ya kokodro ni ahodere itumi ehonhom o me hwe ni ma bi o ma mu tiram se nana kufu an misre wono hwe ni ma bim wo mo fa ma na bo mo no mo di eseye fokuo wo ma fa ma na bo mo no mo di hu to ma no so no misre woni die hwem na ji chiwo nyina gum no ma na so mdwe mram na eyo nyame man enye obo sam man Yesu Kristo oni idi fo so wodi Yesu achi a wuzu be huna yidi ebise dare nyina no kokoro kasa kire o dare nyina ono woni ni the prophets obamu ohunu kokoro be kasa kire o ebra nam ne awurade kwan so kokoro be kire tire o emra oni awurade nante kokoro e ma un tomenam abra awurade e ka ho wuzu yodifo wuzu yekomcheni obi biara oni Yesu nanti biara uyi wodifo yekomcheni yeni special difo bi a usi ho so special difo usi wa usi oma ni nyina yisi oma ankura unyamia so mdwe nkan na mumiani na mumiani enna ho na trofo difo na trofo ajirafo abunkafo ya mayimu ni ampene ye bepa mu aka no kure no ama obi ahunu no kure se onyankopon oyo odo nyankopon ya odo yan dani nyina na obonefo no e no mudi saa ne ema no abe wurawura yimu se ne be ya dani no no de o mu gigi bibi free ho no mudi hu ato so no mo je mumi ampam hu nyame amu hu no bo no kure ene kokodru no hunu kokodru ni kure kwa emu no ewrade edina chida onyame aso mudwe no enka ene da amen.